main jaho say Indian Ubiansa Uncle Sims are you. Let's translate as I did, and as I become a size are not Sibu. Now, as a Sibu, yeah, and drink. Over by the seminar, yet there are more bargain number. We are never any day. Yet they will say, I knew what he Yama busuafo nyina kwa aba Ghana ni TV so nie misrɛw sɛ onyan subscribe ya na wamia subscribe button no so na wabɛka abusua no ɛho mede bibia atuma no anya bi na watimi update wo ho abusua wobetimi a like no ahye na wo comment nso ɛde egu ase ye toa so de amamo every day 1 ɔkyena ɛne 1 week pepepe a Kumase ADUM blue light achirogya to ho no Ghana ni TV running commentary na fi update ya de bram credible ones nko a ɛna yedi abramu ade besi ne kai na hya ne nso ne nansa Ghana mampani abedi echiri dada yewura Dr. Alhaji Mahmoud BAWUMIA eba ha ebehwe bi na omadwadifo no 2 billion sikarada no emo de cement bags baako apem 1000 bags of cement ene de kan adwadifo no so omonye na ne watene ye ne yapa osre mampani mahama se omakwan na adwadifo no omanka sansi omade sede kantamanto de baaye no e ma akwan ma kantamanto adwadifo si ye no wensu ye makwan ema ADUM ni blue light for Mwanka sansu ensi omwadie abusua enra ena Minister for Interior ono anso na aba so ase a woye mrase dwani onumnyamfo MUNTAKA Mubarak one ne mpanimfo nso bo anan eba begina Ghana ban na mu na omoso behwe ne ma hodo ekoso ni bi na bra MUNTAKA eba no na enya senkuma yewura so behwe de ekoso no obone ne na akoye ni so nku ana oba no nso no yese nwansene ne hwe kura ya na oposa ne nsam nto oba ya wode betu dwa se eya aban ni sori hu se aban behwe yie pa na wode nhye pagu akwan so na ba bi ahye no wasanso asini foforo kura edi aboa ama honetime kama ne kwan adem akina bi no asem bi sesi a firefight me awuram no makodum no asem a yewura MUNTAKA kai efiri ho no na edimu na ne abufuhyew ebehye adwadifo ni musa yewei no mo patie afi wansanto aso a yewura MUNTAKA edi to dwa se oba no so no okuta ne nsem emo bag bebro besa pem ene akire afi samana anwa ene ne ma hodo de bra adwadifo yi ene odi sika kakra so etai akire na eno ene adwadifo ni yes David da omompene so ne mpene so kina esan so mo ho no ekade ombedie nko ade ankomo wo entinya wei e na aban e de ba beda dom no mo de omoda so agina ba bi omogina se aban mo mpanifo makwan omunyem na omodwadifo no omankasa ensi dwane sene kantamanto de bae no aye makwan e ma kantamanto fo sie no omonse mo kwan e ma omonse ma dwadifo no hyase a omobo MUNTAKA tutu e bo woni na pamfo nyina tutu se mo no mompe omonfo mo tujimi ana omonfo mo enkone mo no kranya papa ensema dwadifo no kan abusuafo na ano adin pe no achi no omo ne Ghana ni TV no mo bonkomo e mo di tugya so mo de omasem baako pe omosre opemso asantenhene otumfo se tutotoso mienu se therefore ene kotokohene emma kwan na adwadifo no enso mu dwe sanse omoka so mo tena ase aba atwen aban emfie mienu de komiensa ene enna akiri akombede omo ekombeku omo nti ne nana ene adwadifo nti otumfo hwe na omakwan emma wonu musi na nya de aban mu mpanifo keka no eno no mo peti abusua yenhwe se ne ebra yewura MUNTAKA be piem wo ho obedonate mo ne anwa no ene ehura adwadifo no ehuru yewura MUNTAKA ene ne mo ade a ha do pa sebio obiara wo wajapade na ejafom se ya ade a ha do pa fasa ko ya ma usari na no biako se biato mo ni the show mo boss the effort of minister the all year abano adamon bia also YouTube na yetime eboa na this is you na make you say say the way civil you be yiri on na ya but we call around say we know because we do say people actually at the protect say ba o ma kere you ma pie we say ya me boa ya hwe obi ankwa de but what is the most important thing and ebunya kase but we hwe nyoma o ma kere ya dia happy na o hwe say ye dwa esitie e wo Ghana yi na ya dia o o man yet me trust the ye for kudu na nyoma e bitimi aboa
wo hwɛ deɛ de enu ɛyɛ sɛ nso saa ne teɛ sɛ bi so bi mɛyɛ ndane bɛtɛ nso aduru a ɛsɛ ebesi dan nso atwam a na wɔrɛ fi wo ho a na ade na saa besi bi wo deɛ de ba yɛ de na mesa ama anoma omotu yɛ na se paa sɛ wagyina pintin ama aban no na ade a ɔsɛ mu yɛ bia na yɛ ti wo matumi ayɛ sɛ na yɛ sɛ mɛ ndia hɔ sɛ yɛnduanom obi ansa nkosi ne saa bio na ɛkyina so na yɛasa bɛgyina na yɛasa bɛka no saa yɛsa na sɛbio na yɛsɛ sɛbio yɛndwe anoma a yɛyɛ tu from Ministry of Interior and Fire Service a ɛwɔ yɛyɛ ase ɛne sɛ ɔso yɛhwɛ sɛ yɛdua yi nyinaa ɛwɔ Ghana ha nyinaa ɔso yɛtumi yɛ bibi a yɛfrɛ no fire brigade na wohwɛ ɛnɛ aban hyehyɛ ɛwɔ no yɛwɔ youth employment program a ɛwɔ Ministry of Youth Development anoma a mene minister na asate etu ne sɛ ɛwɔ se yɛtumi training mmerante no bi with ebi ɔmo kɔ fire training school na train 2 weeks 3 weeks maybe 4 weeks na ebi ɔmo aka fire service from sɛ de yɛtumi patrol bi a police station police for or baby 24/7 ɔmo guide on ɔso edwa bi a wɔ Ghana bia yɛwɔ fire officers a ɔmo wɔ in shift sɛ ebi a bibi ɛhyɛ ɛna so ɔmo yɛ professional no obetumi aso ano na ɔmo tumi afɛ fire tender enti anoma baako a yɛpɛ sɛ yɛtu kɛse paa deɛ to so mmienu wohwɛ nnɛ fire tenders a ɛwɔ deɛ ɛyɛ mu no ɛwɔ mu koraa no ɛdi bɛyɛ over 10 years me checking my records since 2014 yɛntɔ tender baako koraa ɛma fire service for a yɛkyerɛ sɛ tender no a ɛwɔ nyinaa na ayɛ dada enti ade a ayɛ dada sometimes yɛne ɔmo kopa yɛbɛfrɛ ɔmo ba no ade no tumi sɛe ade no nso sɛ bio ɛnam sɛ ɛnyɛ mu no nti ɛho sɛm bebree enti no adwen a memede ba a mede bɛkɔ cabinet ne sɛ petro a yɛnyina yɛtui sɛ yɛde 10 pesos koraa to so sɛ ɛno deɛ yɛde ku agya ɛwɔ yɛma mu a yɛsɛ sɛ yɛbɛtumi aboa fire service ama nyɛma bebree ɔmatumi ayɛ ɛno no anamo a yɛyɛ bɛtu na wohwɛ deɛ aba yi deɛ ɛne ba yɛ yɛnem sɛ bio nipa no ɔma hwɛ napagya bebree ebi wɔ hɔ a sɛ bio aha na ɛyɛ a wɔn ba asa na ɔmo nsa akɔ mu no ne ba ade ba yɛ na mɛnsa yi nyinaa bi a wɔbɛyɛ na nipa no ahokyere paa o nti ɛbɛ yi ɛno sɛ ɛyɛ ade a bitumi aboa so bɔ mo problem but aban ehyehyɛ deɛ sɛ agya yɛde bibi kakra ɛɛbrɛ ɔmo ama ɔmo tumi aboa yɛde ɛmo 1500 packs ɛde aba sɛ yɛba bɛboa association no yɛde oil ɛno nso carton 800 cartons ɛde aba ana samina ɛno nso cartons 1000 a yɛde bɛma association so ɔmo bɛhɛ na ɔmo nkyɛn kakra ma ebusan ɛno sɛ wei a yɛyɛ sɛbi ayɛ sɛ wɔto aboa de abɔ ɔsono taa so ɛnyɛ ade a ɛbɛkɔ akyire but at least to show government concern na yɛahyɛ ɔmo bɔ sɛ yɛn nuanom sɛ ɔmo the other side yɛntwɛn ma yɛdi ankɔtɔ hɔ benjamin sɛ aka kyerɛ me ɔmo na ɔmo atena ase nhyehyɛ ɛwɔ sɛ ɔmo bɛba betwa kwan atum sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛbi yɛn mbɔ mpaeɛ sɛ egya bɛtum ɛkyena biribi si a na ɔmo atumi ayɛ na mmemme sɛ ɛnyɛ asanteman ha nko a the whole Ghana regional ministers bɛyɛ sɛ ɛnkyɛ biara no MMDC so bɛba ɔso yɛhwɛ sɛ yɛdua yi nyinaa no access ɛwɔ wɔn wei a yɛhyɛ ase na anka access wɔ mu a ɛkwan da mu a anka ɛndu sɛ bɛyɛ a ɔkɔ sɛ ne nkɔfo obiara paakyɛ wɔkɔ sɛ wɔn ho nipa wɔ ne wɔn ho ayɛ mɔbɔ se sɛ anka nipa kakra bi anka bi ma wɔn asɔre ama kwan ada hɔ nti so a yɛyɛ sɛ edu hɔ na mo mbɔ yɛ because me call Minister of Interior wɔn ma me daily report fire former me daily report the main one say between October and February we have average of 50 fires every day in our country we idea so do have pa but this and I say crowd the business am of super for so I remember and the son say e do say you tusa na mo ya day this so you no be ehuka also mo boy na o man na eboa na eyi entwi nti the must pass mo so mo ba ba minister
Ammonia, one of such a regional minister said, or the charm, and come on, ready, I am your son. Monkantena tu fazia pale chau ya srano ya nyama ya mabo ya nyanya sase na mutabia babu omo ba ya de samina ya de amu baga na ba bia na wura afo ya de busa ya nyinkodi se ya de ya pamo ba school fees ya mo de bere
said black people, so the man one of the man is a mama number. It's a nasia, the mama nasia, strong. Said the baby did it. I said so what is our man or the so Where's Panina?